ebeka be 1 year ama ya to aba just say on man ensa so say on president Abusiana nso ya da fofra twediampon nyankorompon wone oboade nananom wo mu nhira wo mu abadaye ama da so tie sende Nyansapo TV so ni ma memu akwaba na memu atena sesan se de obo soro bo fom de obo awia bo nsuo ani din dia seku sekere oye danka wiabo wo wiabo paebo onyame nko a eni wiase nyina obi akose ne so dademo no no de akodi mensem mi din dia sonaba Kofi Mensa Abrampa ene mene Black Power ene waha yebedi nkomo na ne nkomode ne tie ne yie yedi nkomo afa agina anase agina hyede ane obi gina bibi megidi yese wo beba utirimu bebre ene ma hodo bebre beba utirim nanso mebisa se wobi de ne kra ko bibi mu obi de ne nipadua wedie no kwa akoye bibi a ohwehwe mu hunu ansa na wakọ ana wobeto ye Empenise nkaduane obeto no wa meto no ma mebochi ahono wuchiri nanso ye wobinum wo ho a wo mo do mo kohye ne mabi mu ekirei na abedane ebutu wo mo ebi ya amonyofo ebi eye businessmen ene ema wo mu didi dwa ebi ya anwumtofo ebi ya asofo empo na nanom akomfo ka ho yenya we nyina ho nimde ansa na yakwa akoye ana wo ska bi wadwuma aye yadwene no aye ntanta ntene behia se yebeba Black Power ho ne ne no abedi enkomo Black dunia akwaba ejozo minia bokode obade na na mada oroma na no mase na efie boko ni ma bia ye boko ba ya che nyase mketo bia ye boko ena yama ne etia ye pese ye hunu se obi gina bibi yesi wedi asoma sikura de ye gina no o wedi o ye gina ye pese ye hunu edikan no ma yente say ye gina hyede say ye gina obi miente ase Dominia medase ni akwanya odi amame ye ka se aginade a tete no ifi bi wo idie umawu so omuwa no mba ewu na tete ne de mema ne kokon nti na abusua bi apese omo wo mema nti bema bemu anu wo yi timi ye aginade ma dom ba fie bi okure timi di sika kọ ne da kọje dom chese bia awo ne ni fie no na basika wo ho nti omutimi kọ se ne ni akoy se asa wokoto exchange nti wo be gina nipa no di sika na kọ ana wako gina nipa akọji nipa be gina fie ho ama nipa aba nipa ba wie ye no afi sika ni ho ne de abo mo ho bra nti e basa na yetimi dane amamere no msa dane awo no ma ne sa be yesika na se ne mpre no so no na de sika ni nyina no mde kọ on se abusua timi fa gold ba ko pe e de kokoye gina ye ma fie ni nyina nipa be fie sika ma ho ebi so timi kokoye aginade te se yakom ya yakom se okom na wa nyina fie na a bosom no enka bia bia ne fie wa ye basa to ko yakomfo ne bebre ho a 50 years 100 years bosom no enka bi okra fie ne bubu bia ntim eno bi na chira bosom no na ma chira na so tutu abosom no bosom no ko so wa nyina bosom no wa mo na transe o fie ho nti a wonu awie wo ko ne baabi nti sese ye ntia se gina no ye bi adwene mu ye nyina yes ya adwene ni sai ba ko se ye de wei koji wei ana ye de wei ko se na ye bi wo ho so a ayi te se nkwala bi ana mo boboro na pempan ohini bi duro no se na boro ya mo bo ayi de no so na obi ebo bi na yesu ye bobi se botai bi an talbo na omo na chi te se amanyofo obi wo ho a me ye MPP ni nti ye de me ko ye vice e wo se me dimlika ko me ye NDC ni nti ye de me ko vice o se me ko me NDC ni nti ye de me ko president o se me ko na wo ko no wo ko abusia ko hu se ko na wo ko no e be boa ana emoa wo de wo nkwan ko twa so ana se obekwa aba okay Black yentre mu yie sika no ana se gina no wo mu ko gina no o mu be ye ne sen mu wo obi ni onipa kro no de mu de koma na o nipa on se te se me kom bosom obi betimi aba se ne fi ohia mema na wo sika wo ho na me nkyere wade bi hwe o hwe ewiase ankasa me mfa Ghana nka the whole world abusua bi sika wo bi anipa nim abusua sika wo anipa nim mo no so ba abusua mo doso pa no sika nim
We dey ya hwefo we menkan say examination and answer question kase pa mo dey aya amoboa ye omfa meto comment section ho man na ye hwe say bi obi wo ho a sika wo na busuam nipa sawo intimacy da anything na wale e wale no oba ya be ma nye be ma ya oba nye eni se ni nyina ya de wutimi nya oba ne be ma so ma ware wo nyina ye obi ya doy de den ba ku trigo enyi sana nyame hyehyɛ no ofa bɔne ba ko na papa ba ko na makɔdwen ne na ba ko asua ba ko nante nti wagina bi pen ama obi obi gina da sa abusua ye gina abusua ye gina amanyɔsɛm kura ye gina mu gina ye gina ye baba amanyɔsɛm ho na ye ni nkɔmɔ kakra ahemfo kura ye gina ni nyina wahene bi wɔ hɔ a akonnwa wɔtena so 6 months so kɔ nti no se mu gina o se ye gina ye hwɛ ade koro na ye hɔ na ye kum nipa no ye firi hɔ okay ye baba bedi akonwa no nkomo na ya bewura mu amanyo ho kakra na ye ne abusua ne de ne kakra yemfa ne se abusua bi wo ho efie bi wo ho sika kakra bi ene wom na ebi anipa nim se wa mma hu se sika wo mu a omo nɔɔso omo nipa ne nɔɔso ebetumi akoba se obedi ne sika onhia nipa onfa nipa nya hwe o mai kwa gina bia on se tete no de ntia na ye ware ye wo fa ban nyina ne se sebe se ahokyere wo ofia wono wo busua momfa sika wo yefia yeso yafa hawo kakra wo te se bia ohia se yale ade ahia no na omo so no fa te se fie bi wo ho a wo ye den wo ba wo kromfo fie bi wo so a wo ye den etwere wo fie ho fie bi wo ho a wo ye den edam e wo fie ho fie bi wo ho a wo ye den wo nya 40 years wani be fira so tete no na wo bia obi ye kwata ti se me fie na kwata wa wo fa be me wa be wade me fie nti me wade me nua ba no fa ba na kwata bia mesa wo fie ne wo ti na panyimfo se sikafo be ko so ye sikafo ama agimifo so akoso ye agimifo ehiafo be ko so ye ehiafo ma ho kyerefo so akoso ye ho kyerefo so nti se wo se be fie bi wo na se mo agimi a nyansani be ba be wale fie ho ana amba megimi sa oye dia ba wujimifo ti wajimi a ware jimifo wale ofie na wo fa bana enu ye tete no na eboa onse nei no obi ko ho o sika nso pe so ware sika ni se ne fie no sa sa ada ho enti me fa ne se wo hu wo chiman a mfa se wona boss na mu na se wo your boss wo chiman na wo boss baba o na ko university ma ne ye adwuma wo bank na se wo ye business ta ko mu aburuchiri no obehwe se wo security ne ware no na bi me boss ni madwuma me ono na fa madwuma so onfa na ba na ma me na me se wo boss tiri mu de won tua wo kapapa ye nti wonya sika nhwe ne ban do nkane na mo se wo ye security na boss me bia o timi tam be 2 mil na de ma wo na wa bia adwuma na wo ya se ka do ware ne ba kan be suit na beba adwuma sanity so nti ade bia ne ye gina na ye sika nyina ye gina wa nyina sika ho ba kyerɛ o se tete no se na ye de gold e hye na gold no ni gold gina fie a sika wo fie ho ba fie ho mu ntentem because gold no ye honhom edimande moja nti se wo so fie ho nti ye den ya obekum nti bo nso obi wo ho a wo sika pa afi bia na yire bewu gold no mu di dua fie no na ekun wo mu wow nti ye gina de ehu ba efie bi wo ho a nkwada no bia na emu ebi mu yare bi wo ho a ye twere se de obobo osu obi wo ho a ebusua bi wo ho a se de maame no ne nan bi asia kwansa ne bia ne ma no nyina aye na so bi wo ho mo ntesa we timi ye gina ne bia na on se yo fie bia animu ensem ne bia metu nkrofo fo se omo ko gye bosom e de beboa omo fie no me nka se bosom nye eye udi ne mra so a eye na mmom se ukokonfo bi ho se ukọ akọgye bosom de abegina wu fie a hwe konfo no mane mfa de ne ma wo bosia kura pɛ the 2 weeks e wo kuro fie nim akonfo fie ho the 2 weeks e wo ho wo ye den a obehu konfo ne yabia ne yabia wo se de osi komo ana se suban on se bosom bi wo ho a ommasika obofie nti ubakọ na konfo no nko ana manyina wu konfo ne manyina wu obi so ne manyina asai yalefo nko a
na fie no obi na edi hu adanse se kwakwaje bosom bebo fie na akwa konfo ni fie abo konfo ne mayare yare ukwaje bosom na sa na bosom baba ye oso be ye wode no bosom nu ya nka osa yare sanete to se wo hwehwe e wo se wo hwehwe hwehwem ene se agina ne yenyina ne kwa dabi yenyina ne kwa jiso hwehwem bosom bu okwa wono wo yehia ni omasika na akwaje ne ba wo konfo no do ho beto wo so ye ba behia wo ompesika so entino tetino omu wo ano beka chocho no omu ni bosom bi o hwe na ne woni mu de akonfo no mo bo omo ye o hia obi bosom wa afa hyase na ohunu sa bosom no pe sa waye action bi wo afa hyase a na wakwakwaje sa bosom bi ukwaje sa bosom bi na de ba bi a wo ba ye no de nipa ne ye ma no na eboa no wonye sa wo na fe de hawo ebrewo so enka bosom de twen bosom ni hia no pewa te se be ma wo hia wo ba na openu na ne na kasa bosom ni hia no pewa na beba wo mimi ntu bosom bi nkwa konfo bi no wo se o wo ne bosom twa wo mimi fie da nsi me de re bosom no ka me na ntima amwa me wo de na wo de ba no me ba so wan fa nchemi o wajin be 300 million na ho na ma me 300 million na me de ba me bosom na te se bosom na ntima amwa me ma me 300 million de ara na me de brew afi ye hwe agina no nipa no obegina obeba ne se sika ne wo fie a omfa sika ne mumumra ana bia obeto akoko bi ensa ka ho ye hwe no na afi ye mra me da se ye agina de na obi o timi ka se openipa wo fie ho ti se openipa wo fie ho de a ye de nantwi ba ene beema ene gina nantwi ba ne beema de opiska de openipa wo fie ho nantwi ba ne beema to obeto anantwi miiri nketwa no nketwa ne ba sa na konfo no be ya amamere ewo no ne fie na wagyae mowa no ewo konfo ne fie titam na mowa na ewo no ma se dore no na so wase dore bi so okra okra ene ede ye o mi wo man bi e obegina ne fie on nkra no mgu fie bibiri o de oba ne be ma ne ba ne dwane ba oba na ka awo mema nyina ti be ma ne dwane ye na se ke fie o mu mema o mbe firim na yetimi de obi gina se bia me ye bapanin na ya be gina me na me de ma yeye ya gisika na ma mekiri mafo enu bi ni ho de ntema bapanin fo no mo nta anye ne se ya na pressure no so ase bapanin no obeye adwuma de ahwe onua na manketo a nti nya gina dabi ndi nya gina sa gina ne de eye papa ne mom ne gina so papa bi wo ho o ware na yire kakra bi atim bo hu akwo so anakwo yalefo otimi ya mamre gina afema ne wo amatenenefo na nyese mo gina nipa no mu no wanyina sika nka ho waso ba ehi enti yamra o kan bibi se yenhwehwemu yenhwehwemu amama kai enen kura no ekoso tentamfidie so de eye vice president of the Republic of Ghana Mami Jean no kure ni konfo me akura menti ase yenhwehwemu no ma hwewe san se kamia se vice president sa wo mo ba so nyina free ayi after kofo wo mo nyina tintintintim fantefo no titiru ne nyina nso ye NDC on se enfantefo ho omo ye nkrofo bia mepe o masempa enna ope ba bia bosom hyase pa tigare hyase a ye mfante efi bia tigare ewom ho na abrofo no ebeso ye first nti na omobo omo ho ban pa na enfantefo ade bia aya na eha wo mu no a omo nhwe ne sunsun mu enka eye se oya ade a ofiri ni pem sade ono no tie no saa na obi ade eno na ebiti mfantefo saa na oye no saa na omoye no onwene obi hu bone to onwene so obi bane bone tinitirimu ye fan onu so obi anso tirimu ye fan ade eku mfantefo no onfa saa ade we emedi asantefo onfa saa ade we eni anwonafo ontimi fa saa ade we eni nordinasfo tepi anwonafo ni tie ne yakora obekọ abusa ahwe se yare keke ansa na ko hospital because ono ni se onye obi obeto na tukui na ebia na obi ato ne so nordiness onya ade abra ommo ne ho ban obekọ abusa agongo na mo na wotu no pamfantefo so omo de omo ye onwene bone mu obi
nti saa ana odi akowura mu mo nyɛ mistake panyimfo se de wohunu biem mesere yi nuanom mfantefo se adwuma bi mpo na wokoya menka se wo de wo tirim yɛ fine nti saa na nipa na akoya na ho so tirim yɛ fine dabi wo de me fa ne se me ne wo te osisi yi tem bi adwene bɔne ma me okay na me so me nwene bɔne ma wo nwene bɔne ma so betimi apɛ na betimi ayɛ bɔne anytime bia na so me fa bi nhyɛ na so fa bi hyɛ wo tirim se wo so wo betimi ayɛ bɔne tem bia timpanyimfo se ɔyɛ asuro wɔ ya okay se wo suro wo bi a mo tena kyɛ problem bi ama sɛ mo fa ne sɛ o me de me yɛ nto no so ya asɛm beto unim sɛ awale hu si atemu da awale ayɛ wa hu si atemu kyɛn da kyɛn atemu da na me ka kyerɛ okay enti fantefo de yɛ ayɛ kan 24th July 2012 and of our time we no your president but 4 years going to one try ba o your vice yes it try ena amisata enso ebe ye vice ono so ewi I think somewhere 2019 or so ono so we ena afi Jane Nana her excellency ono so say sia no power baby a woda no nokre ayi ebi kura keka na no woko na de eye omutiri mu aye no ntina mo man hwehwe mu no onko ye ho ma me ne nko ye onyanwo yi na ade a amanyosem na wura NDC ewura MPP question mark ewo opese ubisa na ma kwan o de mahunu o ma me kwan se me nka de a obeka metimi aka de me wura mu me hunu ye ohu den on se MPP for omo pese omo kire se notness ayo omo vice okay by omo nteki for president omo ye ho sacrifice ewo we ye research ana sunsumasem na meka enti o kai se ye beto aba no me ye program wo nyansapo se omo pese ba omia me ye president dia okay sacrifice wo so omo ye de dane niema because omo gina bere ne ye vice nko na omo ye omo gina MPP no saa na omo di gina ye eden se nodna aba bi di MPP anim for president enye easy asema meka mo bi mfa ne se ya amanyosem anase bia e wahunu enti ya ma meka se omo fa aba ne maka ne di na aka ne di ba ye one touch ne saa niema na bosom da na di kire me tika MPP fo tie mi a ka ba we na ye simple so ombefa hwe eniema MPP ye no for physical no omutwa asapa ye dai eto ho na emom tefra wanya asem a okokiri ma kire kokko obekiri mu se na okokiri se NDC fo mbeka no kore pa de a omuntimi nka se sa MPP twa ne sabon da sapa okay because enne bibia du digital wow bibia ya abefo bibia ye network nti untimi sanka nkire me se ye be condemn network ya tena o men enyi so na emom na politics nti no wo ya de papa kora me ba me se wanye enso se unim se NDC ni MPP se ya papa kane aye free so kufu adu free so se mahama ye bibi na adwene e kire ne so ofafo frɛ no okay ba Ghana ye ni so de ye ni so mo nka dati bi so mo ko dati bi se mfantefo na kamia se ema ebi kura ebo yelwa joma amasobo se NDC no fantini babetena kunya ne bi so pe na enema je enye ye papa mahama no so mo bo no so bo eye jeje tam ade omu duaye medie nipa Rollins tam ade omu duaye ena da so da ho ebetuma ba se ye papa mahama kora no ha no ba omu dua no no ni ho to onim ho hwe nti ye besere se amanyosfo na omo yi akomfo afiri mu no omo ntrai na omo mpa akomfo omo ye strong 3 omo wura parliament na ye nhwe se niema intimi nsesa na hwe MPP fo ejina nodness for vice ena se no on se eduru time se president ni ho a vice ena be take over nti se Mr. Ata Nyankopon fa ne currency wan free ho a nka mahama ntimi nsa amma so be president nka Mr. Ata na ke beba okay
so wo dey asem so fata ye vice no fata ye vice ene oba enti ade na wa ban ya na mama nso ye vice ye vice ene oba ye president enti se wa ba ye president na se wa ban wa firi so a ye vice no se ye ba enti Mr. Atewu ye na so munya obi amfa ne mabiem na o so mo tade mahama ba okay wo dey asem ko ye enti se Mr. Atati ase a ben na mahama sa ba ye president ensi ebe na si ko no be push ne se the NPP dia ye eyi so because Bawumia na ye vice yeah enti se wa ye vice dia ade na ye fa enso enhihye na pam no ko ne nte saa sunsun pam no mo ko ye no ente saa wo ye vice no wi a wo ye MPP ni na se nod na mo ba ye vice ni wi a se wa ban free so a ye sa ato aba ko yi nipa foforo de ne ba e wo party ni e de ne ba ma ne be stand for president oba ya no watwusu enti time a Bawumia etwusu na po for vice no mse kai asamaba enyi emfada enti na po ba ye we de mia me papa anase mia me bra because sunsum no baba wura na manaka kansem hu de ade omukoye ye enti ade o maye no santini sana o se meka ne nkyere mutwi MPP fo na koya santefo okay ena o mo de nodness no aye o mo vice enti e ba say na nodna no koya president na obefa asante for vice oman hihye ne saa tinka wo se dane saa ye beba ho ato so na ye be free se ma me yare ye her excellency Jena no poko adwuma na yare ye sunsum nsem ama bi mu kura ba be ka se NDC fo ni bi ma me ba akokwa do se ye frɛ no obeba menua de metimi aka se enya menye sunsum nsem unhunu hwe wo enya menye sunsum nsem me pese na mmom beka be 1 year ama ya to aba ma me no betimi awu Just on man and so say on president. Okay, producer, try wait to mama. The be 70. Try wait to mama. Powers can be me say. Say no. See ya no sunsum sem. Yem fa nani so. Tra ya yare keke. Yare keke no yare. Okay. Because o ko 70 years. We be betimi asi. Yeah. Ena ene Ghana for ma bibiri ye nuane ye dinti no. Oba wunya 70 years udi agora benya cancer. Ewo wa wodiem. Udi agoro bitumenya cancer ewo awodiem okay enti sese ne de se maame no gyeto no ho so se na baba ye president for vice ni mu a onyai emwa 1 year to election ebeka 1 year me ato aba na so try say 2027 o try so be president na Muhammad baba 1 year ni mu betimako ba sese ni de se nyame frɛ no kora na ye ni mfie ne time na so aso enye obi na akɔ yesu ma de bia ampa ne kora na meka se de ntia ma bi kan se kamia se eye agina bi a NDC amonyuku ni agina se mfantefo no anya ba odi vice no ana bibiasi onse atamoseko emisa atako enu ma asa amaga na fo ne bebre gina so akasa enu na me kire wo mo se omo betie mi a omo pa mo nkɔ abusa enkohwe de mekan enfantefo omo gina sunsum omo gina for vice omo gina for president yenuanum no na omo di MPP achi omo gina for vice omo gina for president so tiasie enti sa oye wa bi se obeye overtaking a edi wuo bebrewo no kura se na meka edi wuo bebrewo ti se mpanyimfo no fi se omo pese ya omo vice by say pese ye turn to president ya e sacrifice okay and also omo ye na ntwe no so open na dey sacrifice ochiro wa majusko so ho enti nye se be ye papa Bawumia Mahama na ekum obi dabi ye sa NDC etwato on se ye maame adwumakonadu otiase aya na tembia me stress campaign fo no bi nko no ho nkɔgye adwenkyere enema bibiri ho a wonim pa hwɛ obia ni ho a obetimi atena ɔmampanyin akonnwa so ɔba a wɔde ne besuai obetimi na wo bada me na meka kyerɛ kan you obi a waforo ɔmampanyin adwa no sɛ dwoma ama ye president na ne yire a wɔde ne besuai sɛ ne first lady di
Okay, eno no obe ware no ansa na wabedi ana wabedi awi a ware no mpo ware no ansa na wobedi ana wobedi a time na omedi akonwa no ana obetimi ne na wo ye be friend vice first lady no ontimi anwo da awa akonwa no so insida ade time no onya nko ne nkoda obetimi awo nchen ba oba ode ne swai no ontimi mudi de tumi ana ode tumi ode na abo afode onfa ne mo afode akonwa no ontena akonwa no so enwo ba oba ode ne swai ontimi ne enwo da wensu ye gina eno so ye gina de wa mu na ye gina me pese me hunu sanse asam na wo ka no kure wo kofo breso obabe so awie ye no yenyi wo mu mfie nto nchen bibi sa nkoso one Teresa obetuma wo nchen nso obetumi a wo nchen enu achire no fata bai na o de yenhwe JJ Lawrence o ware agema kunadu na JJ wo matre dada okay o ware agema kunadu na agema kunadu ngoda yemu sasa agema kunadu wo Ghana hana ma meni ni ba oniba because of community so enti se ye woni ma bi wo ho a aya na ye nkwa abusia nkohwe afuna na yidi swaye no eyetumi okay wakọgba afuna ni din dia ya gina na yedi nkomo yedi hu nkomo enti se mampani bia so afuna mu swaye a minim se ahonhom enso wa gina bia wo mu kwa akosome bia ne se oyo oba no oba a wontimi nwe a ne duru ho a mukọ bi ho mabosomfo ne ko bi wontimi no hene kura no e de so benya henkan ohini bi ote konya tuntum so bia no betima nya henkan oba de ne swai ye ma 16 years kura de ne betena konya so a onwo da tumintia ohini a wo se obedi obeforo na ba nwa ya konya tuntum a wo wa henkan onkan kire me iso wiem ana agi se bi okwo nchen iso okwo nchen sa ba na ntimi ne mo bi untimi da egina ono na gina ne tesei ase yedi egina nkomo na maame di aba beto eti me pese me hunu ono agina no etesen akonwa no oba no onya de ne tena so a untimi nwo ba emma yenim se mantena twene a wo mo boy ketefo boy so me bi se mu no obi kire se ebia na sabiebu oba akoro na bu nensa nti no tena so a wontimi nwo anya ne sa nya sa na tie enti se we no enti se we se o tena so a o sa twene no tena so a obetimi awo by ye obi e fe ne mramra ohwe obebu nsa entwa biem bebasa nti sa na ayi abanwa no so abanwa ne de no inya you first lady akonwa ne mpefi okay nya fe na wo bewo edi moja bekeka akonwa no sa enu nti na ma ohema tete no na ohema akora no unwu wie ya mfa uni ade ko so nya be fro adwane se kim unwu biem na de oye be ma ono so ye vice ono so yire aro ye vice robetima wo obewo because on te akonwa bia so ano om so wo makonwa o da vice akonwa de se hwini hwini na chiam akonwa de ne wo vice for no ya chiame omo ya chiame nti chiame akonwa de bibia ni it is say die na wo beka se omonye se wama mahunu se mfantefo akomenti ene bia nema se totototo wo iti die no omonye wo so nkwa agina se ne die se eduru time se mfantefo so person mo ye president ne bia on se mfantefo no omo take for NDC okay ena MPP fo no so ene nordness ene nam enti ya mamre ena omo no betena se aka se eduru time se yeso ye pese ye president ne bi okay ne mom ye pese ye dane ne ma ne yeso be ye president ne bi so na bibia ayiye okay enti se ba sa de a fa she otimi se ubedi vice usu be ye vice no nko ade problem bi ani ho ne mom adwene ba otimi se obe ye president de a condemn to grebo se si ya no ayi mfantefo no omo ho no omo de ye wo mo no so omo meye no no eti se si ya maami de ye aben ebebo obi ho a wo ye mfantini se ono so bepushi ana obeba nanim ana ye de ne be ye vice bia na hye maami ni tirim se mahama firi obe president enu mom de onya ewu bre beba ene beba wo ye den ewu ne beba wo ye den ewu ne beba enye mahama ne just wo je akiri die
nti no ane say wodi vice wi a wawie maintain vice okay na ka se na wo ye vice e na wo firi so enkopre akonwa enko wukwa be ma kora pro bi ubekọ no kora se na meka kire ubekọ apam no sa no mudua no wow nti se opese obaye bidia no asesa no akwansin ni wura o nti na se wo kwa asante akonwa mu a ye obema ba akonwa enoso emama akonwa edoso nti se sante hina akonwa otefi enye mamadwa wo fasidwa so tiase nti sante hina tumi fa akonwa ne mane ba okay baba ntoma hina bitin da akonwa mane ba minu akwa mbafo ne ba bitimi edi ko sante hina ba no so nti se nyene yopa minu akwa mbafo se odi akonwa no koma ne wo faase a ne wo faase no obewu nyene dia sali na okofa no o dane nana so mu desa asemnity nti se me fie bi a ye ginae me nam ma hu black e be den no wo hu gina bi e wo me fie gise me ba wo ho ana ne ye bi wo ho a me meye mimi dia me hu a me hu ba me meka nkire wo o ye pon aka me dia enne akristofu adoso obi kura beka se unim se tete na asone ni nware ne yonko asone ni enne so mo wale ye ware na ware antokwa nko a so tiase tokwa nko a agene nya ba ko da ba wuri ohun abe hu nipa no so ba obe hu aka o so bitimi ba na maka chense na wo ye bletuni na ko wale bletuni ye wadu bi atwa so nipa oba bi nipa oba bitena eno kasa okay so tiase mane tiase se na wonnim bibi na omugina ya na tete no omugina asonafo nyina de ho so broni kura so ya asonani a onua no so bi so ya yokuni a o hia yokuni a onua no o ye bretu ni a onua no se gina no ho se gina no ho ti ye nware nua so ye nwale enua ye wo fa ba na ye wale na se gina so ntine ye se akwasi broni ada woroma wasi bibia ti Yesu abanti ye twa bibia mu enye no kure oba bia watwa bra bia no betima wo asase bi so tiso oba ebu ni nsa no wetima wo nti Yesu so obetwa bibia mu dia ade ne nipa dafo ebu ni nsa no wawo ade na be ma nyem ngo babro na tobra bia na no kure bia na adi timpanyefo se ade a ye di nsu aye no ntimi fa paturo empepa oba wo ye den bubu nsa be ma wo ne be ma so be hia ansa na oba ma wo okay na wo kan bibi se efie ohakora no obi de nkra bi ne ade ya ba begina yanko yemra honam ni kakra yehwe sini a yehwe obu oho a utumu se bayi wo ne fie utimi dan wo bi aponche utimi dan wo bi wokra utimi dan wo bi aboa bi anti utwa aboa na mene na etwa no no enye bayi na ye saade no omo de nima bibira hwehwe bayi a bayi ni mu ho hwe okay mami uso okra mami sa wo bayifo betimi bayifo betimi akire ma kire ni bayifo to defend mu yan ne ya bayifo no ye ntwa moja mo ba mo we yenwe okay bayi friend abayi ba se beboa wo bayi nyankopon ne de ma wo 7 messengers na nyame de ma wo bayi ni di first ye ohunhun bi wa omo ye kaniba omo na otimi hwe movie na otimi de ne sisi obi kon no otwe ne moja omo no ho omo no bi na abafra nipa asetenem nti udi agora obetima da na waponche akumawe enu nya agina enu ya de sefo ohun ye na hia se me mfa wo nko se nipa na made ahoma so ne mene ko obi baje wo ne mo maponche na ekọ dia obi anim se abo obi wo sa babu am kra pam na mama amame no mu di bo ne hyemu se ya baifo no de omi bibia de hye so mu ni mu ho hwe ni mu ho hwe de duru tam se ya baifo ne be ko ba na mbakasa ye be kasam so se de o maye boni a hye Yesu a ondimi nka hwe ya baifo ne de ye baba be kasa yen se ade o baifo ye wo site ye be ka che o se ugina hwe 6 months time udi agura obewu o kamla yi e bia 3 months time kamla enya adwuma bi o dan na wasi no udi 1 year dan be bu agu abaifo ye wo site mo hunu saa no saa ye wo site pa okay ye wo fie bi wo ho a obi yare sɛ de sika kɔgye nipa no wobetumi akɔsesa yare no wobetumi akɔgyina no de asesa yare on sɛ me sɛ
mehu obaa bi na obre wa aware ho na aware na obre ho no eye fiefo na aton na nimunyam ama ahonhom bi se mongina montena no so ngu na aware a metimi afo so no obaa na kotena a fight age obaa no mewi amagya obaa no ama na nyane fa ho di opese okose wo mo agina na mo agina no ne mum bi se wo ne obaa ne tena sei mpratwe na yere ana aware enu tin na tete na konfo wale bibiri no ti se wo fasa problem na no de ba enu so kasa ana ne beka maame ebia ne ma se na mihu ne mum pese me ne wo tena na metwitwa age wo se wo nja ho fa ho die kura na se wo ba wale me afa on wale me a ko baby tete no sa ne ye no ti obi ho no ankasa hunu de ekoso wabusuani mu na woni ne tena na abo no wi otimi ka se nana mpe obi metena ha ya no atena no awone ma na nyese bosom no obi koda ma hwe video bi obi se bosom tim no obi da e be pada ne aka ho asem enya no kora ba biada are woni feelings oni feelings bosom ya honhom oni feelings bosom ba nipa so a obe ma kora nsole ni kora chana mekaja ka ba obe ma kora nsole no wani ni wai na ade ko hu oba ma na ya kono na mu obi timi dan no se bosom no no oba koda da bi ntimi ntina ka se bosom no obi ada e be heta atwa no full video we dey beto mu keke e yem kwase asem yem kura sesem kura ye beba be di honkom na aginade no e wo achiwade ye timi dentia ne se e wo achiwade e bo ho a se de wo di sika e kwaji ni pei bibi ho a wo koye ana mamere bi e wo se wo ye wanye na adane se aginade no se wo koye aginade a me wo ba me wona ba be ye aginade a amamere ne nyina se de wo den ye ma wo ye ne ba kope ebom enye sika kese ebia obepe sika dada na ne yedi no 50 ne isa sempoa ne on se tete no omo no mu di kapere no mu de kapere mu na eye omo mu di sempoa ne teku no omo so de ye nti ye penso CDs nti CDs ne de be de ye de be ye nti agwa ginaye no kora so pese sika ba fie ho kora na unya coins be se 1 million 1 million say coins 1 million 100 cities ya ejinade ne nuru 5000 David nani ya wuka ye na David enuru 2000 David 2 million kure nuru 2 million kure du waje 1.5 kure wabu oje say me chisa abusu na doso a na se pese echemo bi esika wabọ kakra 1 million dear no dia ba coins ni a kire o junction bi ma de bi akototo na de bi egu boso mo so ko o ka junction makai se obi akogina na sika wo kan yetimi hunu se bi awuduru nkwanta bi so a na sika gu so na se hire na hina po bi de obi agina de no me ko fa ba yem bibia enya ohwe me aminim ho hwe enya ohwe na se bi aminim se ni paso machine so na de bu so a na o de honhom muka edin won sunsuaso edin sunsuaso ti se me ye de oto me se me busuani se me busuani ni o na se ye de oto me a mabrabo a me bo no wo ye den abepeke sa me nana na bepeke ti se me ye kromfo a me nana na bepeke se me nim nyansa me nana na bepeke ti se me de ka wo honhom mu a mentmentu a me nana na babetua edin won sunsuaso ensemo ho se agina no na minim se ye ginade bia ginade bia keke ye hwe asofo no mu a ho obi ho a oni ho bia asore ekoso minim se bia sa na mhate a asore ekoso o se bia mahuna de afa asomasi ho nanso oni ho pe obi a wonne ne seso wo ho ne fabra me fa ne nyina eye adwuma ba je se wonye se nipa ni so onye ne busuani mebo member maybe am me akwa asore ena ye hunu se me bibi beto me ne dan ma ama asore ne bi ena se onko pe obi a oni meti pen eyepe e wa asore ho mra na onye anya adwuma je se bi a o ma me no bitime ginem ana onua bi a me nua bi anko bi o ma me nko aneko o ma me bitime ginem mama ama me ende be yi asem ma me chen me o na wo de wo ba wiase to betimi so no to ane de so sani omo ma ye bia minim nyina anya adwuma anya adwuma sana o hawo ye no mo so mo ye bi se me unu obi nya kasa na se bia edua no
ebi nipa no kura unnim no aba obi a wɔ n'akyi a ye frɛ nipa ne kra eba de odi fo no ne apata no ti apata no gituma asa ne yɛtwa akokɔ ama nafa asa ne wotim de obɔne akyɛw wow mpenimfo kasa sanso se bia menka ne se menkyere mu yie nete ase obitimi de nano ka asem bi sanse maami vice president ombo na wuto me de free na anu ni eba nyina no memenim se wokɔ na ze menhunu koja wa abontentina ema menhunu yetimi de obitimi de nano bo obi awuto ade akoso wo maami ne hoyi hunhum wo hwa bibi kase bi wo ho menia medase ye maami ne yare no yare se ebia enne kura na me no kase na se Nyankopɔn frɛ na enye obi na eku no se obi nyare na ebo na wuto a wonyini che papa onyini che we di oyare o se obi yare a obo na wuto proof be na nya on se de bia bebere ni de otan ene ahoye a eya ade bi because nipa obabo ma me na wuto no me so ya mpipini menu de menim so tiase sana me fa no because wonya mpipini a ade na wo ma me yare na ye wo de ana wo ma me ewu na ye wo de ana wo be wu na apesu wo hwe de bia me kase Ghana asofofo ho omo na ekum Ghana fo ma wo ebi mu so on se hwe ye wa asofo bebere hye nkom we be wu we be yese ye wo sunsun mu ye wo sunsun bi wo ho a se wo bi a metimi aka asema to so so sunsun mu nya den a ebesi na makasa me kan enye sunsun papa nanse ya akonfo ye nyusu monfa nya dabi sa sunsun mu nkura bata enni bi ni maame wata nso mu hia sa meme wo maame ba sa nkura bata ne ba ma ngina ntum wata nka ho me ko maame ankasa me wo maame wata amene na eno kura no enye maame wata o eye maame wata maame nsuo a hunhum a oni nsuo nam a wo ye wo ba maame kura so wonti nsuo mo nsuo ase water woman so ba on say kasa no on say your papa wata wo sa nsuo ye be ma a wo ye wata eno de ye mo ye bo maame wata ene enim se maame wata bia nso ye baifo sa ene obi aso nim se maame ye bone maame kura ye ntwa moja ma no maame wata ni moja maame wata de tuntum nko ho ni bibia ye white na chese Ghana na nkasa na menua ensem ha o hwe se wo ye sofo na unya yi kirefo obi hu a ye kɔ ne naase ne yakoka akire no na ode beto abonten se obi be wudi yam hihye ene ne ma ato no so obewu sese na wo fiefo awu awi eti wo bi wu fie eti eni se ba on se eno no metumi aka ne se bia eye honhom bia gina wo mo agina ena obi osofo kro no nyame ada na di akire no na nyame ada na di akire no nti sa nipa no unnim ne number kura nti yare na wo hwehwe no obetumi aka se oh nipa asumasi mahu ade wo mesrɛ wo meni wo number mimi number ni mesrɛ wo frɛ me na meni wo ni nkomo aye kukuwa mu nyedai enkomo yeti we isi nyina yehu bi wo santehene wa ayekɔ katachi ese ni se ne yehu no nso atu anamo hu a no wagina so no aye hu amamre sumankwa hemu nyina yehu bi fo mo ho a yekoka ba ye mfa meto bonten se bi wahini we be yesi wahini we yesi no se bi nyansa wo mu de no kra ne se ebi nso kanso esi o eno na se nipa o kan one ma wo nchen a wo be kan no wo na wo se obo ho ban bebi da meka se Shatawale e ba bewu na Shatawale ho na edi mo che Shatawale ai no wangu bia wote koye ho adwa Shatawale wo ho metimi aka enka wo ya nyuntuni a hwe Shatawale su ne sua no esua ne bi esua na brabo e wo mu se ne kasa nye opato panso ene de enipa bia awon ne nan so no by sunsum ekura Shatawale no wote se me wow Shatawale ya nyuntufo mu konfo ye ba be din entertainment mu nkomo na yemra sofo no ye wa ha ne yete se video bia ba abontenfo wo su bempa ho ya maami asem ne share da be bata ho wote bibisa mete se wo su bempa se obi ba be wu Jubilee House unum se video ni ye be CCS e be borokora CCS misa at time no kan na misa ata time se na misa ata ono okọ gym no advice okọ gym wa anyale o misa ata wa anyale okọ gym na gym na mu na onya heart attack na ye den to pick up to ma okọ wuye
I know you know when I said was situation kai de no ko. So ti ase. Na ye den na wo be hye nkom so obi ba be wu. Oh say okye ansa na owu. Ah. Ana wo mudi. Say Satan one na advice. One advice. I mean Satan na advice. Ah. So was obi ba be wu obi ha. Esuma be kata. Na no ye 6 years ago. Enti ye den na wo mudi en. Sasa na officer wo kana ye no kura bodi en. Amamfo na di video na ban abontin sesi ya asa ya ne ma media ya ayepe wo on say ewi ase on kasa no social media na da ho no ade bia obeka bia ontimi nane no de obeka no waka wi obi afa asemba e betimi de attack wa mana pepepe saa wo mun kom hye basa na ya wo mun jai so ti ase en kom hye basa bi wo ho a aya wo mun jai hwe na anu ya unim se nyankopon kasa nkire sofo bia onse dan me catch us ya nka ne sa mesi aya kase bi ebimu mesi nyankopon kasa nkire sofo bia wo Ghana ha ewiase nyina akura so nyankopon kasa nkire obi a obi ante nyame ne dabi ye fie nkonwa ye fie abosom na ne ye kasa wo asofo no nyina ye pe se nyankopon na kasa kire asofofo anka 31st commission ke be ye ba ko pe obi anka ne de nko nse bi e dose nti wo chama wo chama hwan ene kura de aba se commission di kan de to so mienu mtim hye num nyina so ono no de no na commission nyankopon wo ho tam obetana se akeka kire bosom na wo tam a ba be kan kire wo se ebia we besi uwi a we su be ba beto aso nyankopon ni tam wo sa anyema no onye oni tam eya onye sofo nti na wo keka sana enye omo babro na se nyankopon oyeja undimi fo ni hu no me bosom sesereku oyeja undimi fo ni kura hu no nti nyame de kakra na ba no ho ana ono ni nyame no Abusia Nyansapo TV so ni Black de no kure ni abusia oba ne nche no wa nhye wo ho so ana se bia ensem no wamfa bia ntuti sense wo kasa ye asema kan bebisa no ahwe anka yete ha ne aba be fa yakọ ye kwai ye nko ba bia because asema wo ke wo bia ye nyame dwuma mfie bebre na mesi nyankopon kasa nkyere no opa won no sofo no sinya hwe me abosoma me no mo nam no bosum bia mebu ni di bia betima akere de ote omo mekire nyankopon de ote ana omo mekire Yesu mpo de ote Yesu kura kalenda ya omo de Yesu onye buroni Yesu bibini Yesu fi Ethiopia nya bibi man ade ne yentimi nya Yesu oyebroni etimi nya Yesu oyebroni etimi nya Yesu ebibini enti bia ade abibifo ye yankase ye de yempe uko Israel fo so nyame so ote se wo mo a uko ya fence are Christian fo ye India fo omo nyame te so China omo nyame te so mo a nti Ghana ye nyame oi ote se hwan oyebroni Ghana ye nyame nya Yesu onye broni asa nyankopon kasa nkire obi asofo ase nyame kasa kire ndo bla ne fa proof bla abusianti na boa ye o comment no fa begu ase ho ma ye na enkomo a ye die no won so be kire wa adwene enkomo no ye biem on se o hwa ablofo a ba bia accident be si ama nipa wu no ablofo de ho ye hyenan omo eyomo wa se hunhun be na ne ho ode a wetima create accident ama nipa be mienu na miensa ewu omo bom paye wo nti ablofo omu yusu senti ensamafo no mu no nam nti bo hu se broni betima kwasi ye na wakono aduane kro so woni na nasaman ye dey ekwa ba Ghana nko asaman otimi boso tro timi saman so no wani kura ye tu bi ablofo de omo bona na hu debi on say ya wotam me wotam a me konsamandem ekosere me nanam ekwaji nimdie sama nipa wu a body na asai ba kra na ye adwuma eno nti na ye won samankom so enti wo na betima akogu nsa akofre wo na bia wa metoro na bia obi apuso odi na nam wachi se onye ne busu ani a ukofre na omma unnim no enti ye de na akofre obi fie saman ensi so enti asofofo no mo so mo do mahu bibia no eba ne sen all right se me oba me ho ba be yabusa ye frɛ bosom no na ye yabusa na ye je o maame din ye je o papa din ni ye wura wabusu yanim o maame ye to wa na wa ma ho kwan because oburu 18 years me oba ha na oburu 18 years a onye hwe ma me mfiu me pama mo akọ nti o ma me nsa na o disika kakra to so nti se 100 cedis na ade beto so a 50 cedis ene snap ba ko call maame abusu yim snap ba ko ni 50 cedis so call papa abusu yim na ekwa na ya kwa sere se bia mo na bi dwa ato ayen se ade se na ha mo tie sere mo ye nyina ye nka mo ne yemwa no odi dwa ato abade ayate ya je ato
Omfa we nto ha efini ne ko na brabo ayi wa kire kwan yenwie wo vice president asemi so ebi ade ekoso yi wo yare ya ne ho dodo ne obi nso awia taa so sense obi ape obi dibre mu oduru ebi obi pese kai ono nko na nko no onye na konwa no ede na wo hwe a obeye waka de se 2027 o ya attempt se okopre ayi no dia ende condemn to grabu we di onkopre ne ho mfa no yare se duru asem na meke on se ade ba ko a ha ye o man Ghana nim ni se ye wo akonfo o parliament a enka ya akonfo no ye behwe ne spiritual side ye hwe wi a me cancer kura me ho aduro ti ye mu akonwa mamu ho so ti ase aso mba akonwa maye ho mu di hire ne ba ye ho ye fa hire ne nyi ye ho ho ye bobota yakọ konfo abo ohesi o se wo de ye be kire nyansa na mu bibi a yakọ wura mpanyimfo dem se me nye wo hye a me na hire abomanim na me hu konfo bi na wa hye ne ho na ne nasi fom na onam se bosom ma na onam wa betim pa bia som because wagimi wo ye bosom ade abosom de ye no ho me fa nye me ho se bosom ne ma ya me ko hye na tala ide ti mu fa white ni hire ne David na boko bia mu fa twene bia ye mfa nkose ho ne ye beka no hwe covid baaye na me mete Ghana ha na me se postu aduru ko abrofu krum ni makola bia wonya ni awo no fufuro doctor reject ne se wonya covid me hwe akora na man na akora ntiase so adenti na ye maami ni yale ya yatam ne de na firi o man ede ne ko ho na eduru be na nya haban eduru bi haban omkram dom ne chemicals afrafra mi anka ba kura mitimi de cancer anka ba ayanka ho no wasense na akoto agu o hata na usi na etse powder na fire tea anopa ne anwumre bibia nem mi so de pamontonton cancer duro tatahwe da wa wodi mu kura betwa mogya no na woni se oba mogya etu no kwadu utwa kwadu nsuo ni se na uchima nsuo na beba no nom na nopa wia mogya na twa wa chire nro mi enu se hwana mkoji sika no ye fa mo oman no sa nti mu bia man tirim se bia maami ka ono nko na nkoko na okwa se bi na japade ye de bema wana ti maami no onye dai bia na obi oyare kuro bia kogina eno ne se empire ne nyina ye nsre na busua so o mo ben no ntu na mo hwe se eye spiritual o mo nsia no eye physical so a na me kura mete se de maami ne kwa abrochire na akohwe ne yale no mete na se busa mo se no man be ne efiri mu nti kwalebu komfono chiji ni hospital akese nyina nti no ye nya hospital bia o Ghana ha ya ye ni ya ye betim sa nimde kura ne ye ni a ye ba kwakwa fa brofu ni atua o mo kana o ma hwe ye na se be ye maam ye vice mu a na ya tam ne papa obi man so na brofu na nkasa ko mu bu ye sen no ma hwe ni pa yi amaye okay black minia that's what chia mi ngwe wapon wode busa won sa brofu yi o mu bu ye sen o ma hwe ni pa yi amaye hwe o mu hwe ye na asama mo manko yie maame ni kidini na maame yie maame ni kidini na we enko ho me chese chia me enko eno na meka yenko ho he isi enko minim se India no mde ko minim India isa bro so mo fa nko hwe mesre mi nuano mo ngwa bro mi followers fo ne de me metem bia me promotion me boa wo mo hwe mesre obi o te abrochi mem se o ye me fan se wonya me fan se nekora na wo hwe me a menye bi da se wako hospital wo yale ni ama phones bi say sign in case wu a wo de wakwa bi beboa wo bi menye bi da woni wasakata akwa kotwam o mbehye da kum no ma yi dia support broni bi a ne kidini asay a wo pesika wo sika wo nimde ne dia support no woni se nipa wu a ne bibia sizi ne mom se u be wu a yetimi wo opane o mo kan se o makrofon ana o mo kan se krofon ana de bia chire mu ni pese mu na wo kan se wo mpane a wo de kan ha ye wo mpane na wu ye no ye yi wakwa no se wagya san se u be wu a e ba ne se ne hu so ba be wu to bi nyale survival da bia sida enipa wu a obi bia nya adwuma enti omedi kan yi abra wu ye wo no mo de chef fridge atama home no no mo yi di chef fridge no enti ade na eda so pompe se de bi yi ye betimi di akwa hye obi die so eni tina bo se ukuma kokokra foro na wu ye bo se ne nsono no ebuka satam sunsum ni nya mfiri nti o de dwane ye ba se nipa ni nya wu se wa wu se kim bibia anya adwuma biem nti ye be sere abrofo no mfa kwan bia so mbeku yen mesere
woni wo ye Ghana ni nkwa na wa abrochi na so asan bi se wu ayi nyu akwa bi a aha kotwam omo akasa be heda kun wa na wasan. Okay Black Minia chiam yankoi ana na no unje obi o be chia me fan for no to mo ni ho ni ho ye chia obi a wo hwanya sapo na guess no so was guess o me yada me so me yada o me so me yada o se bebere kura de nkrama boss apia o be masemu ade e mari bi kura tim bucha ne se ma wale a o so wawa kwa pia se ma wale wawa wo ma me ma be 7 so we do try blade pa ni ankasa no na nka me se me wale bloni but this time do mo yi kidini ni de na nyango so be ware ye be yu kidini me wale mi ukrom ni unim eni mani bi gu ase opa obi ya say na fan boy fan boy ni de o de mani age bibi ya yo se ni pande se o to ye fan boy asona for de ye ho fe o asona for de ye ti ko ni kisi obi ani na ye ko fan ba no mabu ye kwase ya ajangu to so che ajangu to so se adwane ko oh adwane ko ayi so adwane ko Magraham awon nyina won so akota na ye se de onim de waba na adan na menua wo mo ma so da gunku a na pese on be ka me ese wo pese no se de hungoma kaka kra bi ma be 2 minutes bia manya obi a mu ambo sa sofo no boabo ma no tie manya obi a mu ambo me se kum chacha obi a wo kum chacha se wo be kwakwohwe Ghana blaster match de wo di be kwakwohwe puno wo si Kofi Aduma ebere ntinu police for meche me na wo police for be di wachi nkomso be hwepuno we fa na wo se sofo ngo kansa mekami o obi a ti fa me kan hwi o why me o page bi waso why me na me menye no me be kanya nsa akire no wate o de da ba yu ba ye ready no ba ye ready sisi da bitisi ade o ye ready ngo kansa meka awusia ya support TV suni no kra ne se nkomodie ne duru ba bi na wan fansem bi anhyehyemu ana de areho ya asori enyina yesre obo ade ne nananom adom ayaresa edi ama the vice president her excellency Jane Nana Opoku Agyeman se won samra ahoden kwan so na emom the Black aka no de temfie miense edi enimu yi ebekọ mfie nan ya ebeto abai no onhweye na wani kan manya ne nteye se onkonkopere anase wo mfa ne ma saade a ene na yesi yo yedanyame ase nyasapo yaka no agye so se yesane no badwemem ye ne Black ne bedi nkomo ne sema hodo efa vice president ho na afei aginade ehun sunsuanso musuye ni amane ye wo ho achiwade e bata ho ene efie mu nsem ene ye ne a yebre mu nsem se wo de kra bi ko gina ene ade ho nkomo ne ye ba bedi ye mimi din dia sonaba Kofi Mensa Abrampa ana apia edi akire bai ono na be ye adwuma ni nyina dirty work na de ono na ye ni nyina enti ye beda na sene a chia ne sonko onso a wo hwe ye fa comment no bra beto ho share video no like na ema bibia enkoye mesrew asem bia pese o waka no beka adwenkyere te se hwene obi ane ne size beka de ye wo de ete emeko enya didi atem debi enya didi atem no didi atem me bodua cause yen na yesun ade mamu achi awi o mame nya ade na menko mamu achi awi nti mame nka masam na me nya na beka se obi koye na o metfa na adwenkyere mra adwenkyere bi wa adwenkyere fun wa mfa makora na ngeye wo de ba be bondua se wo de ba na se ade na ya sua na onim hu nim de dia na so de abeboa cause tire hui enya obi a na adwene bobe so kana ade ba ko ayekunye no wa nko school dia mfo asem nya hwe sisi ndi obi be kana mfa de oka na wabebondua obondua ena me won krofo bi wo ho a YouTube wo mo number nka mfa mame wo pese okun obubu mu me mo mu dua obi wo ho a wontimi ntworo opeso ya recording ni ma ye ntiko mo mfa recording kakra me share YouTube ni na ketima record kakra abusi obade ya adom a ye behia Nyansapɔ TV so ni makra kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapɔ aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sey ni din de Obama
akola wa no so na se otrimu usuma ense bratam the fam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame